Mese Kwame gyagyagya, wo deɛ fa ntɛm hɔ nom ne kɔbisa Agye boat area hɔ nom kɔbisa. Ah, ɛsane baabi a na nsuo no yire no. Wote aseɛ? Abidjan hotels ɛfam wɔ. Ayi Adwoafɔdwoɔ hɔ nom. Adwoafɔdwoɔ no ae. Atete mu nyinaa ɔde nwusie atwam hɔ. Wodo nsa bɛka sante a, wode aka Kofoɔdua. Wodo nsa bɛka sante a, wode akɔka Nkoransa. Wodo nsa kɔka sante a, wode aka ɛyɛ Yendi. Wode aka Dagombafoɔ. Wode nsa bɛka Asante a, yɛfiri dodoɔ mu. Na mesrɛ paa sɛ sɛ wogyina Bible mu ɛna quotation yi a mekaeɛ yi ɛne Haggadola yi a Hebrewfoɔ ɛse aman nyinaa nyame ɛna aberanteɛ yi sɛ ɔkenkan a ɔbata kenkan ho a Hosea 4:6 wɔse for lack of knowledge my people perish. Nimdeɛ abɔ no sɛdeɛ dwonsɔ aba kɔkɔ na wɔtoto paapaa soɔ. Yɛde twerɛ no, twerɛ no a ɔkuta no a wɔmesrepɛnti, wɔmesrepɛnti Nyame no, ɛ, ɛmesrepɛsɛnti Nyame no, yɛde bɛdome no. Abusua Yaw Adomako Baafi a ɔyɛ NPP ni mapa na wɔsan kasa de ma Dɔkta Mahamadou Bawumia ne camp no na saa bere yi deɛ waba abɔnten na wabɛtutu bi de ama ne sɔfopanin Kofi Oduro mekyerɛ tie wɔse yɛretie esiane ne nsɛm bi yɛ a wɔkɔkaeɛ de faa Asantefoɔ ho a wɔrekyerɛ sɛ ɛrekame ayɛ sɛ tribe baako bi wɔ ɔman Ghana mu a wɔagye biribiara kɛntɛn so asɛ ɔman Ghana no yɛ ne dea biribiara a ɛka yɛn ho ayɛ Asante biribiara a ɛka yɛn ho ayɛ Asante ne nyinaa ne Obakɛ yɛ ɛkɔda ne nsɛnsɛm wɔ airport a Nkranfoɔ no rekyerɛ sɛ esiane sɛ airport no si wɔn asase so nti no ɛbɛyɛ anka saa akwaaba no a ɛda hɔ no ɛno ɛnyɛ Nkran kasa nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ Nkranfoɔ amammerɛ ɛne wɔn amanneɛ deɛ, ɛnneɛ yɛnhyɛ aseɛ mfa mfiri kasa no, na yɛnsesa akwaaba no na ɛmma mmɛyɛ no obakɛ mfa mma wɔn. Saa asɛm yi bɛtɔ mmɔntene, but ɛnkyɛ no wɔahyew wɔ media no so a bebree no ara kyerɛ wɔn adwene wɔ ho, na ebinom rekyerɛ sɛ saa bere yi deɛ sɛ wɔba ɔman Ghana mu sɛ yɛpɛ o yɛmpɛ o, Akan kasa yi a ɛyɛ Twi no, ɛno na ɛyɛ kasa a ɛde tintimman wɔ ɔman wei mu, nti baabi a wobɛkɔ biara wɔ ɔman Ghana ha no, sɛ wote Twi nko ara deɛ a wobɛtumi atena, ne ba Nkran, Frafra, Dagomba, Dagate, Aigbe ne Krɔbɔ ne saa kasa no a aka no deɛ no a, ɛno no ɛnhyɛ da ndi ahyete saa wɔ Ghana yi, nti ɛno no Wotu kwan koraa kɔpue mu wɔ baabi na sɛ wonte saa kasa no a, ɛyɛ a na ɛma hɔ no tena kɔ akɔyɛ den nti nka ɛbɛyɛ a nka Kaaba no nka yɛnnyae mma no nka ebi nso baa of the view sɛ daabi ɛba no saa no a na yɛsesa Nkranfoɔ no kasa no a na yɛreto wɔn amammerɛ ne wɔn amanneɛ no atwene ɛno nti sɛ berɛ aso sɛ wɔn ani abɔ wɔn ho so sɛ saa berɛ yi deɛ ɛwɔ sɛ yɛda wɔn so deɛ no adi nti yɛnsesa kasa no a na ne kwan so ano na ɛno Ɛna Ɔsɔfopanin Kofi Oduro de n'ano kɔtoo nsɛm no bu na wɔrekasa no abusua Ghanafoɔ ɛrekyerɛ sɛ ne nsɛm no a wɔkaeɛ no ɛrekame ayɛ sɛ wɔde n'ani abɔ ne ho safohene wɔ kurom ha ɛna asɛm bi rekɔwu a gye sɛ ɛba bɛkra Ɔsɔfopanin Kofi Oduro na ɛkame ayɛ saa sɛ barima bi a ɛni Ghana ɔbɛma no mmuaeɛ nti saa berɛ deɛ Yaw Adom Akubafi ɛrekyerɛ sɛ Sɔfopanin Kofi Oduro no ankasa no ɛrekame ayɛ sɛ nkurɔfoɔ awura de no wɔnonum bi nti ɛneɛ sɛ ɔnya kɔgyina mic no ɔkɔgyina ne altar no so na ɔsɔ mic no mu gyina ne pulpit no akyi na sɛ ɔbɔ red no saa na na baabi awu ama no Obiara no a nsɛmhu bi a sɛbe na efiri n'anom ba na wɔreka no a saa bere deɛ Yaw Adom Akobafi ɛrekyerɛ sɛ Sɔfopanin Kofi Oduro ɛberɛ aso sɛ Ghana ha yɛkyerɛ no sɛ bɛrima wɔ ha na sɛbe o sɛbe mpɛ aduasa ne nsɛnhu no a wɔredi no ɛnyɛ sɛ bɛrima bi ansuro no o sei ɛna wɔkaa nsɛm no de kyerɛɛ Sɔfopanin Kofi Oduro. Baaba no wotie sɛ neɛ yɛse obi bɛ Kristo ma na ɔyɛ abɔde foforɔ na kane nneɛma no nyinaa atwam. Oo Kwame gyae. Enti Judas bedi Yesu akyi no ɔdanee abɔdeɛ foforɔ? Ah daabi. Yafunu bɔne nni so masa. Sɔfoɔ bi bɛfaa me, saa mmerɛ no na me ho anikanika, menim adeɛ pa ara, ɛnyɛ ɛnnɛ a me borɔfo Ah, adeɛ, ba, meka ba, borɔfo a. ba, wonim no no, wo se no ɔnom wi. Ah! Mese Kwame gya gya gya, wodeɛ fa ntɛm hɔ nom na kɔbisa, Agye boat area hɔ nom, kɔbisa. Ah, ɛsane baabi a na nsuo no yire no. Wote aseɛ? Abidjan hotels, ɛfam hɔ. Ayi, Adwoafɔdwoɔ hɔ nom. Adwoafɔdwoɔ no, ae. Atetem hɔ nyinaa, ɔde nwusie atwam hɔ. Wahu? Kwame, asɔfoɔ papa te sɛ Eastwood Anaba, kɔhwɛ nea wayɛ Bolga kuro no. Kɔhwɛ nea akɔyɛ Bolga kuro no. Wɔno mpo bɔ ne mu ase ma tumfoɔ, kamfo no. Yɛn wura Duncan Williams, hwɛ nea wayɛ ne sukuu. Woto baa yi koraa, KD koraa wontee. Wɔtumi ka hoahoa no sɛ, me papa, ɔde ne nsa si ne bo, ɔsɛ me papa, ɔfiri Kumasi, ɔyɛ Asanteni, ebi nie, ebi nie. Ɛhɔ na me papa ne ebi ne ebi ne hotel Kwame sɛ wonim sɛ Duncan Williams papa ɛdea. Ba ba wonim mesrɛ no ɛhɔ no deɛ Liberia hotel. Wotie ɛhɔ no deɛ sɛbi ɛyɛ obi personal adeɛ. Dabi mede ka sɛ. Dabi meka mebɔ o yɛ yɛ ka wonim yɛ yɛ ni adanseɛ nti hɔ deɛ mpɛ sɛ twe san mpakyɛ twe san. Adanseɛ sɛ sɛn. Sɛ ɔno wi mi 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 hu no mi nti ɛna Ayo yɛ Kwame comfort mpakyɛ. wadaworo me nti meyi afiri mu. Hwɛ nsɛm a mewɔ fa saa kuro wei sei ho a ɛno ba dua bata boɔ a ne twatwa na ne nua ɛyɛ obi a. Ɔyɛ NDC, ɛnyɛ nkyɛn. But ɔyɛ m'adamfoɔ, me bu no paa. Na ɛsɛ akoa wei nsɛm anka ɛgu yɛn mu no, sɛ obi nim obi nso nsɛm, nka ɔnam akraman koraa hu a na watwe ne ho. Wo, ɛbaa dabɛn, wotena Asanteman mu, woyɛ Kwawuni. Mmerɛ a, mmerɛ a ɛkɔ baa sɛ ɛyɛ Asante ɛyi, Mampɔn hene wuiɛ, Ab, ɛbɛ, Abene hene, sɛ ɔte aseɛ. Good morning. Mm, metie wa. Abene hene, pakyɛ me ba o. Mm. Abene hene, ɛna nante kɔɔ Mampɔn. Kwame nkae, Badu Akosa, wɔyɛ Asante ɛsan firi Kwawu. Nti maybe nka ɔkɔpɛ akonnwa mpo wɔ Abene anaa meboa anaa? Kwame boa. Ae. Nti Kwawu deɛ, wɔn mfa Asante nni agorɔ. Na mpo, mpo Eastern Region ha, ɛyɛ akyem anaa? Anaasɛ henefa na wobɛka a obeyi Asante akwa? Na sɛ wode wo nsa, w'asɛm bɛka Asante a, wode aka worawora sɛdeɛ na woka ho asɛm no. Wode wo nsa bɛka Asante a, wode aka Kofoɔdua. Wode wo nsa bɛka Asante a, wode akɔka Nkoransa. Wode wo nsa kɔka Asante a, wode aka ɛyɛ Yendi, wode aka Dagombafoɔ. Wode wo nsa bɛka Asante a, yɛfiri dodoɔ mu. Na mesrɛ paa sɛ sɛ woregyina Bible mu ɛna quotation yi a mekaeɛ yi ɛne Haggadola yi a Hebrewfoɔ ɛse aman nyinaa nyame ɛna aberanteɛ yi sɛ ɔkenkan a ɔbata kenkan ho a Hosea 4:6 wɔse for lack of knowledge my people perish nimdeɛ abɔ no sɛdeɛ dwonso aba kɔkɔ ɛna ɔtoto paapaa soɔ na wo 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 wanyiwa fa foforɔ a ɛdeɛn na Asante ayɛ ɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛdi aman nyinaa so Nana sɛ atu nofo ntabraba nti no, ɛnnɛ yɛn nuanom Frawfoɔ, yɛama wɔn anwonaga te. Nana sɛ atu nofo ntabraba nti no, yɛn nuanom Mfantefoɔ, yɛama wɔn Fante New Town. Nana sɛ atu n'adawroma nti, ɛnnɛ aman no nyinaa, Ghana ha, obi a pɛ Asante atena. Ɛno nti ɛyɛ obi a yɛyɛ nhyɛsoɔ. Na I me me bo ɛne deɛ no listen to him no ɛyɛ ɔtan anaa sɛ bi a nokorɛ bi na ɔreka na ɔnhu sɛ ɔbɛyɛ yie na ɛhe na asantefoɔ pɛ sɛ yɛdi obiara so nana wotie wotie me Kwame tie o. Me se ne deɛ no ɛyɛ he fa ɛna wɔka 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 ɛhe na asantefoɔ yɛpɛ sɛ yɛdi obiara soɔ. Ɛna meka kyerɛ yi sɛ Kwame ei, ɛnnɛ woba Sante a, kɔ Aboabo, kɔ Mozi Zongo, kɔ Yate Yate, kɔ Ayigya. Yɛne yɛn nuanom Sremfoɔ te na Nasaratu te a, ɛtra ase a, yɛabɔ nkonnwa ma hɔhoɔ a wɔwɔ hɔ nyinaa. Na ɛnneɛ na nka wɔn nso ho bɛyɛ nwanwa. Ɛɛ nti Obi a seesei wɔnnɔ mo no, seesei na no wɔbɔ paa mo. deɛ seesei no wɔka baako tia Asante a mo nso mmiɛnka aduɔkono. Yɛ deɛ twerɛ no na yɛbɛgyina so na yɛde adome no. Ah. Wate? Sɛ ɔnim a, yɛde twerɛ no, twerɛ no a ɔkuta no a wɔmesepɛnsi, wɔmeserepɛnti Nyame, ɛ, ɛmeseresprɛsɛnti Nyame no, yɛde bɛdome no. Ee saa. Wate? Medɔ gya. Medɔ gya. Na wo a yɛka a yɛka yi a Kwame wo ka yi. Yɛn nua Kwame, Kwame Despite, ofi fa hen? Ofiri Asante. Ofori Sapon ofiri fa hen? Wofiri Asante. Adu Boahen no ofiri fa hen? Wɔyɛ Santeni. JB ɛyi ɛyi ɛ ɛ Professor ɛ Professor JH Nketia ofiri fa hen? Ofiri Mampɔn. Ah Kwame, ɛyɛ Ghana constitution nea ɔno ɔda ano consultative assembly deɛ ɔda ano Professor SKB Asante ne ɔfani mpɔn a wɔne di Asukɔre hene Susubiri Kɔɔbea ɔmfiri Asante. Ɛɛ. Wode former Ba ba ɛyɛ ba ba Koforidua ba ba Kof. ebia ebia ɔno nso no ɛɛ ɔnhyen na ɛwɔ no so no ɔnhyen no n sɛ dabi wɔ koraa na ɛyɛ ne deɛ no yɛ illustration na sɛ n sɛ ɔde bɔde sene drawers bɛhyɛ yɛ a na ɔda Baabi ɔta no akɔduro so no no ah. Kwame baabi akɔduro no no. O dabi sɛ ɔkyerɛ. Ɔsɔ ɔsɔfo ɔhyɛ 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 mmaa pieto. Dabi Yɛnim sɛ ne nsɛm de o. Hmm. demonstration sɛ Na ne mo deɛ demonstration. Kwame mesrɛ wo mɛmo mɛmo atoa so. Deɛ mesrɛ me nua Elvis afiri yɛ ankra. Ɛnɛ deɛ Nyame adom NDC adaworoma yɛatumi anya Sumankwaa Hene wɔ Jubilee House. Adeɛ baako a obɛtumi de ayɛ ama ɔmo inject sanity ama asɔfoɔ sei a ɔmo sɛe Nyame din na ɔmo sɛe anhwɛ yie a ɛde wie na ɛbɛto yɛn ntam ne sɛ ɔmmɔ mmɔden ara na ɔmo empower Christian Council yɛmpɛ biribi ma wɔn Pentecostal Council so ɔte aseɛ wɔyɛ Orthodox Churches na afei nso yɛn nuanom Muslimifoɔ no yɛmpɛ sika ma wɔn na wɔn nyinaa ntena ase. na wɔmfa biribi mmra. We need religious intelligence. Na mmom yɛbɛtra ase ɛsɛ nkɔmhyɛ nkɔmhyɛ a ɛfiri mmerɛ a wɔkaa saa bɛtɛm saa bere. Kwame, maso nkɔmhyɛ nko ara bɛyɛ sɛ 40, nti bɔ mmɔden ara na ka kyerɛ Elvis sɛ meba. So ɔte aseɛ? We should focus on what is needful, what is important. They should resource all these agents. Na yɛmfa psychologist nka ho, Professor Owusu nom, eh, Safo nom, Professor Mabel nom, Otibdi nom, yɛmfa wɔn nso nka ho. Obi ba papa yi, sɛ wɔn bɛ ɔba hɔ na wɔn frɛ no ɔba, yɛhwɛ n'anim dua no yei, ɛwɛ bɛka sɛ akwanti apɔ. Am. Kwame. Mese wɔn frɛ no ɔbɛtena hɔ, ɛbɛtena hɔ, obiara wɔ sɛ yei yɛ adabi akoa no nti apɔ. Tie! Ne kasa, ne kasa ne ne biribiara, Kwame ei, Kwame, Nyame na ɛbɔ adeɛ. Yeinom aniteɛbuo, na mmom bu ho kokuro deɛ a, yɛtwa onii. Sɛ ɔhwɛ ɔkɔgyina hɔ sɛ ɔrekɔ akɔyɛ deɛ ne a, wɔnya bie n'ano ɔmhyɛ akoa mu nkye no ansa, wɔnni kan nkɔ anka akoa ansa na yɛde no aba ha sei. Wo deɛ wo nko ara baeɛ, controversy nko ara. Owusu Bempah nom, Rev. Owusu Bampah nom, ɔfiri Asafo, ɔfiri Kumasi, Asafo aberanteɛ. Wɔn bɛka nsɛnhunu sei. Asɔfoɔ a mabobɔ mo din nyinaa no, apapa a ɛwɔ mu, emu asirimfoɔ ne adeade. Kyerɛ me deɛ wakasa atia other tribe. Na wode anyɛ hwee sɛ yɛn nua Kwawuni yɛ a watena Asante, yɛama asase ama nwisi ahodoɔ nyinaa wafam bie. Ɛnnɛ wo yɛ yɛ deɛ no no. Saa ntɔkwa yi, Kwame yɛbɛko no afe. Ɛyɛ biara yɛbɛko no afe. Paul se mo mma owia nkɔtɔ mo abufuo so. Ɛyɛ Paul na ɛkaeɛ, Kwame. Ɔkaeɛ no nteaseɛ wɔ mu. Na sɛ owia no, ɛhyɛ aseɛ da bɛn? Kwame, awia, owia no hyɛ aseɛ da bɛn? Wote aseɛ? Mese ntɔkwa a akɔfa ba no, yɛbɛtua no ntua ahema sɛdeɛ kontromfi kɔtua atorohwe. Medɔ gya. Ah, ɛdeɛ na yɛtena ase ama damfoɔ te sa Bible in the name of ayi. Yɛn nuanom Kristo Nkramofoɔ, Nyame nhyira wɔn. Wɔn nkɔfa Al-Quran nkɔdi saa nsɛnhunu no da. Na yɛn nso a yɛn nso yɛkuta Twere Kronkron, ɛyɛ Bible ne Al-Quran, kyerɛ sɛ ɛyɛ almost the same. Wonya daagye kenkan Surah ahodoɔ ne adeade, kenkan Bible no a, w'akoma tɔ wo yam. Nanso look at the decency of our brothers. Na yɛn yɛ deɛ sɔre a na sɔfo twoo kaa ɛna sɔfo buebue. Mese Kevin yei Sumankwaa hene bɔ mmɔden ara sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ yi Christian Council, Orthodox Churches, Pentecostal Council, wɔn a wɔkeka ho ne yɛn nuanom nkramofoɔ som ahodoɔ nkuo mu nyina mmom ne yɛmfa mmɛtra ase mfa psychology nka ho ne yɛmfrɛfrɛ asɔfoɔ no bi. Wote aseɛ? Na deɛ na ɛbaeɛ yi, yɛde yɛn yafunu na ɛnɛ deɛ abɛsesa Bible. Yɛn yafunu. Ah Kwame Nyame mpa gu. Kwame medase Nyame nhyira Ghana Nyame nhyira Asanteman Nyame mfa yɛ maame Konadu ɔmfa no nsie yɛ nana Nyame mfa no nsie na Nyame no ani mpanyinfoɔ anim ne yɛnsa nyi Ɔhemaa Pɔpɔgorɔ a ɔbɛboa Nana Sɛatu ama Ghana ne Asanteman atu mpɔn medase mekyia tiefoɔ. Nso medase paa yɛn nua Yaw Adomako Baafi ne yɛn atwe nkɔmɔ no communication. Abusua, Sɔfopanin Kofi Oduro ne mmuaeɛ yɛ a Yaw Adomako Baafi de maa no no, ɛno na yɛakɔ akɔtie aba. Na Ghanafoɔ bi rekyerɛ wɔn adwene kyerɛ sɛ Asantefoɔ no deɛ nka bɔne bɛn na wɔn ayɛ? Ɛyɛ wɔn mu na wɔreda wɔn amammerɛ ne wɔn amanneɛ adi. Enti sɛ wo nso woyɛ Kwawuni, sɛ woyɛ Akuapemni, sɛ woyɛ Nkranni, sɛ woyɛ Ayigbeni, ɛberɛ aso sɛ nea Asantefoɔ no yɛ no, ɛyɛ wo fɛ na woahu sɛ mfasoɔ bi firi mu ba a, wo nso da wo deɛ adi. Woda wo deɛ adi na ɛsɔ dɔm no ani a, wɔn nso agye wo atom. Nti wei no, eh, Asantefoɔ no nyɛɛ hwee, ɛkame ayɛ sɛ wɔtaa hu akɛkɛ na Ghanafoɔ de tɔn. Nanso ebi nso ne Sɔfopanin Kofi Oduro yɛ adwene a ɛyɛ a wɔn nso rekɔndɛme nea Wadom Akubafi rekyerɛ sɛ ne kasa no wɔkaeɛ no wanka no yie koraa. Bible sɛ, Touch not my anointed and do my prophet no harm. Wei ne nsɛm yi a Ghanafoɔ kaeɛ wɔ akyire na mede bi aba nso mu a mɛsrɛ sɛ wo nso wobɛgya w'adwenkyerɛ wɔ comment section hɔ de ama me. Wogya wo deɛ na obi nso reka ne deɛ na yɛatoatoa na yɛasi pɔ na yɛahu baabi a yɛde asɛm no ne poma si bɛsi atɔ. Ɛyɛ too much GH. Wo first time ni a wo mia subscribe button no so wie a na wode bell no aka ho saa no upload no to mpa wo ne first person yi a wo nsa bedi kan aka all the social media handles so kɔ hɔ a ɛyɛ too much GH wo subscribe na wa like na wa share na wo nua bi nso anya bi ahwɛ me din de Dark Gold yɛbɛsan hyia.